Enrada yedibetu dwa se His Excellency John Dramani Mahama de akwantuyo nam yenu de apiemu ewo Bono mantam mu nyina ne se 24-hour economy a woka ho asem ra na wo pere abandwa no eyade akwakosi dwa data ewo Bono mantam mu eno nam so emma wode eye nimpanifo di nachi ekopie ho no mu ene na etoso mienu yama ne bo eye Solomon feka ewo ho enrada yetwe nkomo na ene no yebesan so etino ne na twe nkomo ne ahwe ne ma ekoso ewo enede yi Solomon timi kan wakwa ba mejo stopa menu ba bibia boko nyame adom bre ne wo ye de nyame ase enu ada ye na wotwetwe nkomo efa ye eye omampani na kwantu ya okopie mu ewo Bono mantam mu fa eye 24-hour economy dwa wo ba besie no ene etoso emienu ede pa ene ekoso ewo ye da se papa se ne nra ne modi nkomo se ye ne omampani Dramani ye ba Bono region ye nra ye sha se ekodoma ye ne omampani kodoma ye betwa mu kofetenta enen so ye sign by and ye de ni kire ayesu sex senior secondary school ekwa de asokobo form koye inspection kakra aye boys dormitory girls dormitory and a teachers bungalow a omudi huduma ewo senior secondary school ye free ho and ye de ni kire ayensu atre aye inspection of a Bono regional extra modern airport no odinani ko ho ekokọ hwe se ne ACTA and obaye ebeye resetting Ghana resetting Ghana is a Bono regional and a washas here eneyi woni mpanyimfo nananom eba bedi nkomo na nkomo na oba ye ne onu nkwa na eba ye aye local government minister chief tenancy affair Ora Ahmed wono nso ede ne dia aban de hye ne nsa se o mebu akontan no enkire Bonofo no ono so bye ebebu akontan se aban sika o de ma no de omo de aye de omugu so omo ye wono nso ne mpanyimfo omo Bono region ebekasa ye eni so achi no health minister minister of health no Ora Akando wono nso ebeka health ho ema o kan se ba bia do sunwan teaching hospital no ene mabu ho ese se wonya no wabomodena eboa ama yatimi apagam a anche bia no ebekọ nanim sanso ena eye minister for agric wono nso ba ebekire kwan ye fa so a koko ne yete so kwan ye fa so a we nyina ba mo no so ebekire sika na ana adwuma aban de share ne nsa no wono nso waye ne de ono so free hodo enna eye road minister wono nso oba ye be kire kwan ya wo fa so ya fa so ye di djuma asese ono kase na abandada ni jai ka bi wo omampani Dramani ba ye no wa bomod na wa raise a correct certificate no wotua eka oguso wo ye na mmom wa kase sika no eta ho enti obi bia ya ye de contractor ana contract e de amma no utimi ye na raise o certificate na aban e de sika ebe ma wo de Kofi Job e ye mfanto ho se enche bia no wa raise certificate bia ombetimi aye den atua ne ka eno na nam so a wo ba Bono region ara we na set na minister for finance wantimi amma bi anu nti wo kase baby aduno adwuma bia omode ama obi bia contract de ama obi ano sese one ne manfo no won tena nkran wo mbetu anan akwa se ne adwuma omode ma omo no saa na omo ye no namum from jenjene eko eye sampa no enye sapete enye kota eye asphalt me no ka say contract bo omde ma Bono region bia no omo hwe se wo bia beye wasign the to just say sesia no ense se ye ma contract obo central na say ade ne free nkran enka contractor ne free nkran bibia free nkran se de wotwam wo di sika na ba be ma MDC for no se omo pe contract bia omo antena se ne pe contractor wo be omo no betimi monitor no na watimi ayi adwuma ena nananom eda na se a ne me no ka se enam yenu a omampani Dramani wona na pamfo na so afo no eba to e wo Bono region no ye de eba awieye sisi ano ene wo firi ho e de aba na se obesan so aka nyame adom ocha no beba minim se enche bia ye nananom nkramofo no omo akwanche na omo ye no omo de bewie bi bewie nne ebi bewie ochena eno nti no wo beska abona na akonkran na wo wie na oni nkramofo no bompa nyina de Ghana hye eno alanse wie a emrepamo no se na ni timetable na tie no obema nsanchorofo ate wadi nkan ede adwuma kese ne de ama eye contractor for a wo epom ho se ne beye na empanifo a wo ewo ho eye MMDCs for no na afen so wo mo akamra hye bedwafo se sika no betumi akoyie ma contract a ye de ema no bekoyie a na wo se empanifo ma wo na nti no ye ntientia wo ho
na wo mutumi hwe firi se mimi mu no eya na contract de mampanifo bi e wo poni mu a ebeduru bi na sika no ayewrem ana meboa menua ohun sene na first enre bi na etwamu kɔ no sɛ ye ma contractor ye se wokɔbɛkɔ nkran a mkranfo bɛgye omde wo de ba region bɛgye omde saa we ni nyina no ɔmampanyin sɛ ɔno na afɛn so de ɛno nti na wɔn pɛ sɛ obi abetwa kwan akɔ nkran no ɛno nti sisi ya no what the sika esese wo ye adwuma bi ade esese omde chip compound e wo ho de ese omde ti nsuo de ese food the rose ni nyina e wo ho a e wo DCMC for no quarter no wo district bi antimi nka se ni sika emaye enu nti no omusika aba na ne kasa ne njamu no eye local government minister kire se abandada na atwamu na e free bibi re account assessment enti ye wo district bi wo assessment no na abrofo na say manfofo be support yen enti why ba be assessment na one pass no wunya sika ni bi wo bobo ya ka se eye time constituency omo ya assessment no one pass enti sika no omunya bi German North enya adu ombenya bi Mwenchi nya adu ombenya bi ena obobo ya omo ombenya bi eye Doma West Doma Central Brekum East Brekum West sanzo na banna omo na qualify ya say sika no obi abenya na billion sika no so enche ebeba enti ombeko so ya assessment no enti menu ka sisi ane de na o mampanyi kire sisi no first no obeko district assembly na sika ni wona aka kwanse no sisi de nampa aba betare dompe no sika no egu ho na mmom nananom ne assembly member for no nyehwe se wo mo be force na o mu di sika no aye adwuma se ne sese na bo man Ghana me pa to ai yo ye de nyame ase ye da se pa se ye tumi efre wo wampuputi na wonya botre ne yi etwetwe enkomo